na ye call montene so kohwe ye mi ankasa ye nua na akua ensemfu a enipa ne bibisa ye abebo ne bi omo bisa no mapemu nkyiremu na ebi se sabi aba ye de botachi no ye de bebo ba say na semnicity na mu nkyiremu so te say o se aba ye de botachi ne ye bebo ba da bi de ko ye ne se oba bi na oni ni kunu tachi eti akura na tachi ne ye bomofo yo na hukum na mu a na waho na oba ye de abedwa say oba no ba edwa no afefa ban no mpna eno o kire no ba bi o wono e ne bofo yiri de me de no so wo de bibia na me a nti eda sei bra na wo ba bra no pa na wo ba wo de pe aba prowa bi kura na bra ti o mo tijare anopa oni ni kunu tachi ne tija ho akowura mu aba ntija ho a ono hasuo abono a wafo na wo mo tija no ho no na oba no se ne mpana na ba ejade no mpama na chi na oba ye ko fa mefe me abe o mo awom de aye enkwai emu no moye no akomo bia begu janum na wisie na be ma no ka se na de wo si fitem be ma zunim hwe na wo ne nsami no asisi gai ho no fitem na wisie ba na eba afi de wote na ni ba bia nti ne kwachi na ba no dia ba be hwi ne kwachi po chikra owo ne nan wo na ewi oba no di sum ba fie se wono okunu ewo obi abebo ni kuna ba ono ko de mbae obi abebo ni kuna ba ehwe mu aye hu ni papa na esi e no na ba be ware oba no yena dabi oba ni ba te kura sa na ewisie ndi oba na nkofa ba fie ewisie no ade na o ka kire ba no se na ba sa ewisie kumi no se na mfitem no se mi nko fitem sana aye tachi ekina aba ye de bo tachi de kina ye de bebo ba da bi nti o ka kire ze misro je mfite sa na mo ebusiafo binimse sa bread ye wade agua a wo hwe na dan da gina mekasa dwuma de wo hwe a enhwe no kwakwa na emom suade ne famu aba na wo so timi kire nkirimma yeguso ye kire mu na dan da gina meka me se hu se me na ya apreku mafra kente papa na efrimi akasa me nua be ma ni din e de bright Mr Bright kente edinkra na o hwehwe no a ubehu no wo ntonso me kire kumase agona kwan so ntonso ho no wo one community center no e na edin hwe ni mu ubetimi afre ye nua be men e wo 0240 32 and half 62 Fred Mr Bright nane na ntwetwe nkomo kente bia wo pa bia no ubenya ubetimi asa friend wo 0270 9753 and half 90 ye to nkomo twetwe ne so nana ebinum so sa bu bebi na omo so de omo ka ne se obi abawuo etuetua obi aso say na wo kire be mu na nti ase ne sei ani se obi anim se de abawuo tia na abo akokọ no ka se de ohunu abawuo da no mra mebisa no de ne ba no nyare ode ne kwadidi na ni be ba no so no otua kroma no nam so onso na takra no otua onuru ho nti akokọ se de ohunu abawuo yada mra mebisa on kan emu nsem nkyere no na wo ho awiabo ena obi ba ahunu aka no oso mu ana anyi agene nse na ni abede wo su no yo sa na ha na wiabo a wo nso wo ye dede ha ya agene obi abawu etuetue obi aso o bob na no na wo di tuetue nti prosi ni bo obi sumu a enye wo hwe no no wo gina ho bo nsem so wo ba so tro ma ngeje o ma me bank ase nyame ntua naka epiao awusiafo nana chiame tachi ena ye ne twetwe nkomo no utimu sa asem bia wo ka no onimi ne wo ka so hunu enipa num se na dani da nyina ihia wo mu odwumadi so
uguso a wo hwe ye dwumadie yi ye yankasa ya homatrofo a edaso no betimi afa sa wo nimdie bi e wo abebuo ho anase amambre ene amane nso na wo so pese wo kire wo bobre wo dwumadie so a bo wode ya na fra ye na wo betwetwe enkomo yendi ye twetwe ti ye na wo betwetwe enkomo na ye nso so ya ma waba abekire wo bobre na ye nhwe bie mu ye se ensuo a edo wo no na ekọ wo hinam na ensuo de ehia de tie ne se ensuo a ye no yi se eteneba na wo de toa ana hina ana bibisa akoto mu a de epo asem ne bewura toa no de aka nyina besan befa ho akọ ti se ewiase wabai oba odo wo ne be wa ho no correct bibit ma juicy kadi bi wo kra akofre no kra ni pam no ogu ani mu ase de obe tie wasem se one obe bobra se de ade bomfi ase ye tie no se ense obere ma se ono nkotana no oba odo wo ne bi di wachi ode mu oya mu hia mu osika mu odi wachi enke se nsu odo no na ekọ ohina mu no na ene na ye san atoaso ye kase efie bia no mensem ewom ebi no ka no mensa nanso ye se mensem ewom na wada ma de ntine efie bia mensem wom de tie ne se maami bi no we krom ye fa maami abreburu wa ne kan ma di wodi bi wo fie sa on se be bia no Nyankopon timi mfa omo a ye dwo nko ama efie ho e de abako bi kokonye na ono no o ya ho bambo ma fie ho bia no akofie ho kodi patapa asem bi wo nyina na so oni ho a krofo se eja hye akrantie echi se de kan si mema ni wa ne ma pa ye ho na nka wo fie a kende asma ade bai ka do nam nika ne be kro anasa o ko ofoforo no obi a woni wonu hu o timi ka che ni pas ma si fie na o ko kre na ba koto no na bo blim nti ba bia ni wa be ma kra wo se be ma wo dupi no na ne yire ni ede tu ko de ne ka oba na ba beji ani e ka no se se wo de sonso ka na ase ne hunye huntu huntu a kire bi ni apamre e be ba ho abeji nti fie bia no mensem wo nese ene ebe yi kure kwa akohia se be oba woni be ma no ene ye boni ya chia na ye hwa de ye se be wo yam ye se de kura wontimi mfa wo yere nche na se de ensida na bi nsida ho ensida kora so obi de ne yere abo afode Abraham ko de no okoye no na nya na koma mu a nti ono oba no ko no so Abraham wo sui nti oba no ba ye no kra Nyankopon ko yi ne ho adi kire oba na ohene no a oma oba no ba na Abraham nyini onum so one na akoda kopem sa de kye anopa no ohene me e be frɛ no bizansa adenti na wo se oba no yire no na wo be ka kyem se wunu ya ba onum se ka oba sa ma Nyankopon ama abofo abekuma na bi ansa na Abraham gi atum se na ne oba na anda nese Abraham de no so ne be ya kwa akohia se sa untimi fa wo de ye child ya sa ukote dem esu sa na Abraham ne ne ye mo nanso eno na mana na hu ahobrase wo ma no a enti ho na Abraham konya na hunyade no ehie ni sa aksem no so ne ko fire na che ne niema na ntwe ni agwa ni ade nkwa ne mfra yen ko so no na se bibi se kra no na ne ye mo na yen hwa de ya se bube ni biem ya se yensi wo hene na opatu fa henchesha obi anso kunya obi obasomo na so krom ha enkofo bebre wo mo ankasa sika wo masi wo ho ahene mo wonkoa ana eno ne ye so wo mo no eye ehiafo na esumo wo mo ehiafo na esumo wo na ehiafo ne ma mo enye nyina so osikani a utrimo ode ne de unya obi anso mo sa sikafo bi bu ehiafo kwase papa odo ye adwuma kra na boso ne so a ontua aka nti eye osikani ani trimo ombre no na wo sa asomfo no ani ahemfo kra ye kan sabiam nananum binum trimo de tete no no hini bia wo so dofo aye te wa ye aduane ndi na nya nanan manyire no na ye aduane ma wo mu na me na papa yo hene ya na ense nkwa no o se do busi som ayenkwa bi otimi di be bosume kra na ekiri no nko no fi ada na na ma ontime fra na na ma de ope bia ndi na mpanimfo se
so ntoma tete na se won tu ahemfi a me obi na pam ahenkwa awa ahemfi o ntoma tete no won so won to na betumi atena wa ebere ndi me obi na pam ahenkwa awa ahemfi na ntoma tete no hit mo ne mfo so won to bi ma wa so betumi atena ahemfi ebere na wo kan asemi na wo bo ahiafo na ede na ye hia bibia wo hwehwe na won sanka bia na ahia ewo ho na ohia ni ahokyere nsoso ye wo nsoso ye wo ahokyere de ya wo ho ani da so me bi kura madofo madokokofu nti bensa guso amedo ide huebe be mfie num mfie nsie eche me nya bibia di eno ti na wo ani da so eno ni ahokyere na ye hwa de bi ye se de nantwie ne dua anka ne to no saa na eni gina so wo konfo nsem na ebe se ne sitie ne nkyire mu onum se obi wo kra asabi obedi hina o ka de ho na ukrai se nya mia nka munya nipa bi so abedi bi ko se me kroi akonya mi free so a munya me so nipa bi da na o de tutun ho ayampia me mana so ate so oboa ehunu twene no ne ebo yensem dara no nyankopon de oboaboa na ntwie no nipa dua na bo no se onfa prapra no ono kura ye kunu age na komfort na ntwie pedua kom na ohuri no aso na ohuri mabe nti ebe wo de be kom fie o ha nti anka na ntwie pa mu anka komfort se sa abusiafo chiametachi na megusu a mode hie me ne no ehwetwe nkomo no chiame de oye obi a wonim de eno nti dane da nyina ne ye nti ase no ne yakọ no ho ne yakọ akobisa chiame na me bisa se abebuo ene kasakoa ensoso ye wu da se bre wada wo ma yenya we de obokyire mu ensoso ye da kasakoa ne abebuo mu no ebi ne se kasakoa ayese ye hia hai na ye di nkomo no konkonsa ni ba ko ye mu na me pese me ka bibi kyerɛw sɛ twa so nipa ba ko ha wanya so atwa akwa he bukiem atwa akokɔ ketwa akokɔ ketwa awusum kweo efe na atwa akwa so o yi musu aso o de atwa akwa bi na yi musu na o hye bukiem ono obi ana na otoro wo ye mfifi na ya dani asem no afa baabi na medase pa na sebe mebre ni nti munim se dodo akonya obaako entena so minyanka ye beto aso sanse enkomo yi baabi a aduro no afi na ye ba bedo suko na so mebre no aye be we na me sere se adwumaku ahodo emra meso yasene na ensem a ehunhia sei no sebe yentimi nkyerɛkyerɛ yenkyiri mane nso so na omo so mfa bi ntu omukotodwam mfa bi mmobra eno nti masda adwumakuo bi apeso so yasene a ye number no na egu emfoni na sene bomode na frɛ ye na ene ye ntwetwe nkomo sɛ wo so ye obi na wo dwumadi hu nimdi a eno nso obetimi afrɛ ye ena me ankasa me de hye bright kente edinkra ono nso so ena eboa me ema dwumadi edi ne nyina ebrɛ mu me sɛ ebrɛ fi sɛ ebrɛ ni wo me na wotwe sɛ ne ye besa toa so apia